me say and cause of crying Asantehene but we say Gaboni America ni kodo de ya ba jolly he America na dia de no Ghana so America na Asante wa so want ase no kon kransa ye be duo no wo be ma bra Asantehene ye we na no se be play asa World Bank fo be hu ni na de o kan ye ne ne ma be ma kubaseman akoso ye kubaseman anya mo ha gwa na mo tra kransa they say I want kransa ya Asante East we rather mo be ma na say ya na kwa ya kwa Asante East ye be me say Asantehene nyine da do anzane yabatama yanda do anzane kasudo acha dagwanguna. Nanado gave me a hint that Otumfo has been playing some role. Zugo President Nana Akufo-Addo datu lahbare no Otumfo pumpilen tumanla atuma. And so I'm supposed to be with Otumfo on the 19th of this month. The Zugo unangeshiri no sumi ngorpa lwa da pia na we unanchanya Asantehene mungba ngomanya ugba ngon daman pala wula. Nice GA. yo busia na e kan ade di asem no kure ba ko pe ewi aseso de unim no kure na o kan asem no entwem ko akiri me de say president Mahama ajia tu say you asundwe him pati ase isan said o hwe time a ya na issue ni ba no yeru na gichi na mu solve issue no kama wa bra anye de anye stress pati ase so now boko de na ba yeru play role ma be ya ma asem na de aso me they said president Akufo-Addo aircon uja o catch Mahama say and I catch president Mahama say say there was ordinary na de eto sa ase na before that no Nkwanza everyone you see Nkwanza man na you see Nkwanza man no omumpedi phone de na Nkwanza phone bi kasai na okanse bebre de nsem bi tunga se Gabon wo ho na se yesi enfe ho ana se Gabon ni America wo ho no a de hin na ado ho de kwakodo e bi asem ni make kan se do na yenko tie no ansa nya ko president Mahama de yenko tie ba me say and cause of crying Asantehene but we say Gaboni America ni kodo de ya ba jolly he America na dia de no Ghana so America na Asante wa so want ase no kon kransa ye be duo no wo be ma bra Asantehene ye we na no se be play asa World Bank fo be hu ni na de o kan ye ne ma be ma kubaseman akoso ye kubaseman anya mo ha gwa na mo tra kransa they say I want kransa ya Asante East we rather mo be ma na say ya na kwa ya kwa Asante East ye be me say and kransa crying Asantehene but we say Gaboni America ni kodo de ya ba jolly he America na dia de no Ghana so America na Asante wa so want ase no kon kransa ye be duo no wo be ma bra Asantehene ye we na no se be play asa World Bank fo be hu ni na de o kan ye ne ma be ma kubaseman akoso ye kubaseman anya mo ha gwa na mo tra kransa they say I want kransa ya Asante East we rather mo be ma na say ya na kwa ya kwa Asante East ye be asem no na akotie na che so wo hwa kuti wo je o say enya dia obede obeja Gabon anase obekwa ko yi Gabon wa bra America ye de ho sabe na sie na oya ese bebre ko social media ni ade anya amafo bebre do ma watu na me de ewiase de no koda no afan to ma de efito esanze me kasa ase minima ka ko sei o hese de enioma ko Bawku se de ni pe wu ni ade a ahumete sorry ahumete pa anti e was said you na me de ebe say you na tuma ebe ma asem ni na ko de na me tse sa asem wi an no say yes no kre esan say you abre wo ya na asem ni papa ka ma so fiapa if say you so wi ye nte sa asem bia ye de abebi ntimi bisa wo wanka unfe you an sama ni mi mana me de na na do e di na no ye de anase o ka kire president Mahama say da bi ko hu ye no na ebetimi aso situation we na ebra enye se bia me ka asem atese mana bisa we die Mahama na nkasa na president Mahama Ghana mampanyi na nkasa ni e no ka yenko tie se rusika asem na e ba e di ntimo ba I just came to appeal to him to exercise restraint and patience, and his subjects to exercise restraint and patience, and trust that we'll resolve this matter amicably. Na ne do sugu wanchana ma o chana no susi e pa hansuguru e punya suguru dana ne pa hansuguru
kayari eda damaza tensema na dema na chima iyel sokanza ne ba pa suguru yi chanala enyala banyangan pia boko to amana ka amali zugu o chana no suhla suhdwama eto ante sokamza ka kar beni ka sokanza na disuguru onya suru nyangan pia to amani. I'm in the process of forming my government. So I'm just appealing to my father that they should exercise patience while I set up the government. Na zugu wanda binyangan yiso ba yasungu tumama okuchana no suseni ke malahbari muziki bia suhdwama ne dama karanya alkauli na yiko kunyanga yisu ministers maza bani yasungu kunyanga tumtumama kasudo achana. And so as soon as that is done, we might have to invite my father. But I cannot sit in Accra and invite him. I have to come and alert him in advance that an invitation like that will come. In my last briefing with Nana Akufo-Addo before he left office, he briefed me about some mediation efforts that they were undertaking. I wish to be able to discuss it with him and see how we can continue that effort. Now, one day, President Nana Akufo-Addo to government kuruso one zantuma one wanda di boko azama ko yelo one pompile shem do sogo one yelo shema kabelo hankale ne na ene yiko ko jene onumbole ke ichana ko sanglala azamandi kenya ye nga wula kasudo acha boko na ni sulen samaza. I know that he and the late Yegbonra and Otunfo were the ones who solved the Dagon problem. Na ne yiko ni zanchantabele Yagunwura zantabele Asantehene nyeninda doanzane yabatama yanda doanzane kasudo acha dagbanguna. Nanado gave me a hint that Otunfo has been playing some role. Zugo President Nana Akufo-Addo datu lahbare no Otunfo pompilen tumanla atuma. And so I'm supposed to be with Otunfo on the 19th of this month. The Zugo unangneshiri no sumi ngorpa lwa da pia na we unanchanya Asantehene mungba ngomanya ugba won damam pala wula. So when I go, it's one of the issues I'll discuss with him. Na no pa bokuyato amanya bunshele moya zandulu sane. And whatever comes out of it, I will inform my father. Zugo ogba azamsheza deninya ono jenla on lenon bole kitana ko yale wangba wan visang bashi monwa. So I thank him very much and I wish him good health. May God continue to give him long life so that he will stay to look after us. Said you see church no say only nana yuba penny cabia ascending to wedding ebika and creso that's same way to you in my uniform at ye id we were assuming aqua self you said you see share ababa bisi niso am biade etuocha na asemi bae one for be actual my social media e general form so na didn't share by intin Mahu sɛ afoa bi ana onya amanɔne kɔtena yɛ nti ɔmu adeɛ sɔre ano kasa ti akyea me kasa ne bɔ so sisi nyame da roma yɛde pɔt na mana bɛduru fie asomdwem pepiri na ɛkɔ ɔnsa mi bi na no keka nsɛmfo so bi amoa wa ɔbɛgye wo ho na obi ankuma wa bɛwu na mo a mo sɔre a mo sɛ mo nte asɛ sɛ Asantehene ayɛ ne ho sɛ ne man wo fan kosia no yɛn ni atam e mebua mo sɛ yɛ sɛ ɔmo pɛ views ano mo hyɛ da ɛbɔ Asantehene din attack no na yɛmu bi wɔ hɔ no ma ɛyɛ ana asɛ yɛnya mmerɛ ɛmɛ tran tentan fidie no so ma yɛ video bebrebe but ade ba ka ɔso hu ne sɛ deɛ wayɛ bi pɛn no ɔno na yɛ ana ɛsan ma na ebio firi sɛ yɛwɔ adansedie
On say Bawku nsensem na ɛkɔ so no Asantehene afra sɛ ɔka sɛ ɔbɛba mu na nso onya nyambrɛ na wahyehyɛ nneɛma bi ase na mpanyin foforɔ aba no ɔkɔhyia abambɔfoɔ a ɔwɔ Ghana ɔmo a ɔdeda ano no ɔno ɔmo didi nkɔmmɔ owie no ɔno atu na akɔ Bawku akɔhyia afa mmienu no nyinaa seesei no ofiri hɔ a ɔkɔ manhyia akɔhyia Asantehene na ɔma Asantehene aba asɛm no bi monkae sɛ northern region north east ɛne upper east region mu bie no ɔhyɛ Asantehene ase but meyɛ sure sɛ ɔba mu a biribiara bɛdwo enti sɛ wotan Asantehene na wompɛ n'asɛm ne ho yɛ wahi ne ho nneɛma nyinaa yɛ wotan a na wontumi nkamfo na wode din na twam kɔ ɛfiri sɛ baabi ɛɛdɛre baabi huru a wo kurom hene yɛmfrɛ no ɔno na ɛbɛfrɛ no na deɛ nti a wo da bi a wode wo kurom hene toto Asantehene ho a ne sɛ ne wodin ɛne ɛbɔ nti wo kurom hene yɛde no toto kuro foforɔ so hene so a obiara nte ho asɛm ɛbɛyɛ dead news dead on arrival but wonya ka sɛ wo kurom hene ɛne Asantehene yɛ pɛ anaa wɔso kyɛ Asantehene ɛfiri hɔ kɔ no na wo kurom hene after nya attention ɛno nti na wohwɛ bono region a yɛbɔ ahemfo bɛyɛ kakraa bi din saa kakraa bi no deɛ nti na ɛbɔ mu din ɛyɛ ɔtan ɔmo tan Asantehene ɔmo kasa tia no ntia sɛ woyi saa berɛ no firi hɔ sɛ na ɔmo kasa tia no kɔnto sɛ ɔmo kasa tia Asantehene no na saa ahemfo wana n'anim ɔmo din aman bebree wɔ bono region no ɔmo maka na yɛ ma ɔmo din na da bia yɛbɔ ɔmo position kɛkɛ no mo dodoɔ sɛ na amanfo nim ɔmo din enti ɔmo deɛ dede nyinaa no din a na ɔmo pɛ they just want to ride on Asantehene fame and then popularity and the way amanfo pɛ n'asɛm no ɛno a no mpɛ sɛ ɔmo de ride na ɔmo nya some attention nti na sɛ maa sɛ menhyɛ da mbɔbɔ nkurɔfo bi din because wobɔ ɔmo din a na ɔmo agye asɛ dɛ ɔmo ɛyɛ akɛseɛ ama so kurom hene agye di sɛ ɔso kyɛ Asantehene a ɛho hia so ɔka kyerɛ yɛ o ɔno ananam a otu no kyerɛ sɛ ɔso kyɛ Asantehene ɛho hia so ɔka ɛfiri sɛ ɔmo akɔ school ɔmo nka sɛ ɔmo akɔ school wohu ɔmo ne yɛ ne kyɛ sɛ ɔmo akɔ school ɔmo wɔ sika ɔmo nka sɛ ɔmo wɔ sika o wohu ɔmo a ɔmo nyɛ kyɛn na so wohu ɔmo a nneɛma na ɛwɔ ɔmo ho no ne sɛdeɛ ɔmo ne yɛ sitie na akyerɛ sɛ daabi ɔwɔ sika daabi ɔwɔ tumi Asantehene ehia sɛ ɔde ne nsa sisi ne bo kasa o wohu na ɛne dɔm na edi n'akyi ɛne akɛsefoɔ a ɔmo koto n'anim na saa nneɛma na di ho adanseɛ sɛ daabi wei deɛ wɔyɛ soronko Generafo na akoko tie no na sɛ wohwɛ sɛdeɛ nneɛma si kɔ a ɛyɛ nokorɛ obi nsi turo do nyɛ dɛn ɛmma to a president nankasa no mu ɔkae nti ɛyɛ na mmom adeɛ yɛ na ɛyɛ megya wokumu no ɛnha me o ɛmɛyɛ ne sɛ yɛde ɛberɛ a yɛde yɛwura no mu yɛ fam ɛkasa tia no mante president tweets mpo ɛwɔ Twitter anaasɛ the platform biara so anaasɛ yɛwura kasa daabi onimu ɛnyɛ yie nti munya sɛ mubu na tia nka mehwɛ ne mu paacho sɛ nka ɔde na no beto saa asɛm no but de ne nyinaa mu wɔyɛ din ɛno ne me haw ɛno na ɛme haw sɛ nka yɛ adeɛ sɛ asɛm no ɛba nkura pɛ sɛ ɔde yɛwura ne yɛ fam ne nka president of the nation wode wano ayɛ de ato mu but ne nyinaa mu foɔ no nto woyɛ din ma ɔmo ka deɛ ɔmo bɛka ne wɔ a so wohia no a anaa biribi hia wɔ ho ɛna wobɛdwane ato a nti asɛm yi o nti mente aseɛ sɛ asɛm wonim sɛ asɛm yi deɛ ɔno pɛ ne nipa a ɔbɛma asɛm no bɛyi nti adɛn nti na ɛyɛ a na wotena ase a wonka hwee womyɛ kasa tia no ansa abusua asɛm a meka no mekasa kyerɛ badwemba ɛsiane sɛ baabi a yɛdidi wɔ no yɛsɛ yɛnyɛ dɛn yɛnsɛe hɔ nipa a ɔtumi di n'anim kɔbɔ bosea ma wo de bu wan wankasa w'anom asɛm yɛme na mekae a wohia biribi a ɔno na wodwane toa ɛkyerɛ so paa so a adɛn nti asɛm yi o adɛn nti na woma yɛ kasa tia no wɔ aberɛ a wonka hwee ɛno na ɛyɛ a na ɛha me abusua ɛyɛ a na medi yɛ a sɛ no mo ne yɛwura ni ne yie ɛsiane sɛ ɔyɛ kyɛ sɛ ɔyɛ asset to nation development anaasɛ nation building light a wobɛkɔ mmerɛ na wɔ abɛn mu light a na ɛnkɔ yi no na ɛkɔbɔ abusua ma a wotumi bɛsɔre yi nsɔ no within the 4-5 months na wobɛfiri akonnwa so no but yɛyɛ no nyinaa wobɛante w'ano ase
until so ba menhia sɛ wo ba wobɛsrɛ tumi ne mpaebɔ yɛwura hɔ a wote takyi ma asɛm na ɛhɔ no na wabɛkan ne nyinaa wankasa saa ne yɛne panyin tena kurom abusua asɛm mu mekasa kyerɛ badwene ba feel free sɛ wobɛkyerɛ w'adwene ɛwɔ comment section hɔ feel free kyerɛ w'adwene wɔ comment section hɔ yɛ wo dea na yɛtewo na bibia ni a yɛbɛwidi ne yɛde comments no so aba amafoɔ yɛde ɛho bi ɛno ne de di kan mɛsɛ wo subscribe ne hyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a medrɔpe video bi a wo nsa bɛtumi aka bi mede asɛ wo hwɛ me makrɛ wo